Arafo ye munyina kwa badem ba Nyansapo kasa mfonyi so Nyansapo na waje se yesane no badwemba ekwa asasa me so reba biegin ya yegina Asafo ahemfie yeda na Akyamfour Asafo Boakye ageman buzu a wo ye Asafo hene ene awukudei nso Otumfuo de ne nasu krowie no brawe nwoma so oba kumase no oba ye amamre ne amane esefata na Asafofo nso a na Akyamfour ageman buzu ono nso tie adwam no ono nso shefa eno ne nam so Nyansapo yaba bi pia no enuti yenko na dwumadie no se de besi ahya ase amamre ne amane ebetwa aguo no Nyansapo as usual yemfa enwu fom na manhu ne ekone de eba Arafo afena mosha yena na Akyamfour ageman bonsu Asafo hene afi ena woba ene ukudei woba na ne wohwe sede nana esi afa ne ho a wode ba na wode ababa betre dwom a enye asempetwa etinye bia no se oye atotonani na ofiri asono busuani ahofa ahofe ene wohwe na fadie na kente papa bi gold na edi ahemfie asante kales ne nemu ena afeyi na botire ebi gugu ne nsa ene na bapon ene ne nsa tea so a na ede eba edwabo na se na na bedu die na se dwumadi na ede yeshase Ewe nana nya atenase nana ababa atenase ye ne kan ye no wo de hwe efi nana nase e de kwa e de kosi na botire a ebono sika nko a fefefe siri ebi ugu ne nsa mpetia ebi ugu na bakon ebi ugu na ba che hanu ebi nso edan komu a enye asemketwa na hwe na botire no nso a na te se fi nana ahye ne kiki kakra na ahofe no nso ne nawu no enya asemketwa na tena sidie dwumadi na na ye hye ase no enti ye nto aso na ye nkoye
that walk on Tima or my best. Come so on by Berlin serpent and seal and Aka and 9. Akyamfour Achame Boakye. Akyamfour him kwa Boakye. Almost say on Papa sorry. Ye went to the community bidi Ukwamuhene. Tomo baya o mama ni ero no. Eroma. Mebo mu ase. Office and staff. Chevoma Appiah. Udia wan. Am come on. Udia wan. Obi nya se bia ko. Se ne achame atransia. Ontumi hwe no sa akwa. Ti na ba ya okuta broni serpent. Wan adaka. Nsuo enaka nu. Achame ye. Na ofanso ahoho a ebewo no. Na ewura yere ba ya amanyere. Omi empire no ya de. Agbo mu asinyi shawai. Omi empire o hiri ni tisha no ya de. Omi mi kwa mamie. Yura da se bru. Na se nyama. O se ne. Ewura di ada omo tentet. Na nam no so. Na omo sakoma. Ti akrache foi. Ni mu aba foi ba ya. Obro ni serpent. Nsuo na kanu. Na kodoko. Na kanu. Omo besre na omo no mura e de dia de. Omo ba ya mama le no. Abja Sami dia fedie ebrena sorry afi na na sorry a adom edom e baaye na hemfo e baaye wo chia chia mu nyina se de mo hu a wo koti no na se de ekwedi medina e na ye de e ba na wi ya no
ewusiana de da yebesin ya eni puti enne ewugude mo wonse de ye nana Akyamfour baafo Asafo ajiman bus na di no do so pa ene se de wosi akambo mu na ewugude wa shefa no wona na trankonya enya asem ketu akra aha ne Nyansapo kasamfo ni ye de mu sie ni asore so ni akọ ye ka mo se akafu ape na afinpin yenu ene abinu nyensa no no ewugude wo mu no na asa ye twato no ebre so ye tinkom no obo ade eche ya doma ye beba ya ba be fanso na ye de amamidi ene abusu apanyi wo hwe bi ni mo na mo ene hwa wo de ahewa marefi so be subscribe, be share, be like it. Now do I didn't check Eddie at us, Eddie man. Be das. Abone ntakra na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa Mada woro mantu me yefe ni din de sey ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the first ne honhon hia na America sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na